Nous te confions la main de l'après-midi. C'est toi qui vas nous diriger. C'est toi qui vas nous protéger. Tout ce que nous allons faire, les sons, les prophètes, tout ce que nous avons fait aujourd'hui, Seigneur, nous te confions dans ta main, afin que tout soit spirituel, afin que tout soit accompli aussi de la bonté. Je te confie notre leader, le grand apôtre, John Owusu Achiaw. S'il peut subsister, ça dépendra de toi. Nous te demandons pardon de l'encadrer, de le fortifier. Comme tu as dit à Josué, que nul ne tiendra devant toi car je suis avec toi. Comme j'étais avec Moïse et que je l'ai accordé jusqu'à ce la terre promise. Seigneur, voici tout ce que je te remets en cause. Que la gloire et la bénédiction, la sanctification et la fortification soient à notre Jésus-Christ, celui-là même qui est mort sur la croix de Calvaire, et qu'il est le racine de David. Et toi, brillant le matin, que la sanctification et la gloire soient à nous au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Nous ne prenons attention, car c'est toi qui appartient dans tout le siècle, le règne, la puissance et la gloire. Amen. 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 Abraham, Isaac, and Jacob, Yankupon. When Yankupon has a full of free to the 3 years, I got crown. The circle did. Amen. Yet was a confusion to make us say, I want and William. So I'm open on my home, I do him. I did a home for free about people doing. We will never die by the gas. I am the man of Cassia. When the young radios is a from. Remember who can say it. When I want to go to my muscle, I give you some training or that of mine. See if I saw some so I'm Christophe. What you are here, Mom? Was all called up because yes, baby, I'm mine. Now, what's our baby? What the fire for one chain. Already, yeah, was it? Amen. You was it? And I am losing. I did that. You did that. And
biara you go see almost say etinre you go Techimantia when am not do no mo ho so e dia boye aba ho ma sonko ene den ene damu ene num yati musubo yati asan yati wahaw yati atete ne ategawe ne binka yeimu na say ya say kotokuo mu amamu tahra ni amfa ho aseda ne anwanya kase ansa odi anwanya mu a awurade ne anya ade eno kwa gidi asafo yeyi udi aye ye kanfo ye paul samrane ye so ni nkunkura anwanya se wodi abedru pempenso yi awurade no kwafo ye do aseda amen Israel do merma ye do aseda amen ye de no to ara ye de asara ye paul ka wo re so asam wona mo kwa di fo so ya wawade aya santrane adi asam no wa dance ye awurade yesu nko na enbunyam wo obrane asanka odenda amen ye ya wona mo pa no adum so afre no waso ma ye ko do yamuri do yele mu ye do sa ye no wo awurade yesu so adi ahyem ye jaye nyina kra de ye do bia se wo awurade so zem bo ye ho ma soronko na fa ye nyina si e wo odokafo yesu so dim obi ara ha wa ye do firi ni kom aba he no awurade wonni wade nyina wona wo ma wo saso anatiri ne awi apeye wona wo kasa anatiri ne awi apeye de wo beka nko na ye ho na de wo bese e de tira de jinipa nyina fi wo ha nyina mu de dane ye ne akwa na ya de wodi no asom dua no wanu wanyam na ekro wodi wonti boyda amen yesu boyda amen ye da no kwa gidi asafo a wona wo adom so so ya da afre ne da da no ese wo bra ne so nsem wakwa do merema don Owusu Achiaw wona ba wodi aduma ye de kanfo peda so no fa de ba sam to do ma meso sharema shareden titim na so na sitim man mo nyentu sharen wo nyam soronko fo wonu ye nanim afa ho na mo ye do honam wona ne mpani wona na sofo wona na difo asabakafo adomtofo aduma mo adumafo nyina wo srafo ya wo sra jako edoyeremu sayada amen odo merima sayada amen ambani ampa ebedu program enamsa suma wosuma wakwa do Owusu Achiaw na ne te ho kura mbrusuti onompo ene ne penfo ne di ka wo program awurade abra ye ba he no na no ne wo man nyina de wa dan amma ye kwa ade kura nyina seyensem atu afri wa dan se yendem wani atena yi yinti edare wa mai asawa brede sonsem ajapani shra wa mai sumaye amen ma buntu proproye enkoso yeyo asumudua mapa amana Techimantia mai na ye sara ho ne abakosa na wa mai nyina ne ho de adanse yese abira wa yango ba suma na ko Owusu Achiaw ana ne mpane ne ko gidi asafo no ampa tene ne atempa mapa abakriyem yenti yadana ana ne mpani fo nyina asawsam nana kronte hene oba ahema mpani fo hodo ye ka won ho a won de hekuro so apolisi fo wo kriyem hospital wo kriyem atija fo ne asukuru fo amrante yaro mabawa mpani nkokora ne mberwa afiri mo fa so kopim mpani fo so awrade wo de usra kura na asaya pram mutumi wo no yamti wosu aye program ya mama bi bi asa e begi wosu no wadi ya bodi atira wo man na ya de wudi asira wo man oda mama Yesu sira ma me da amen wudi munti sira ma me da amen ye da ya ma gana no ko di na safo etumi asa wo brede so nsem ye de am appellation sa orade ye de parliamentarians enyina asa nsem amen ye de judges and lawyers apolisi fo penifo asodafo na ompani enipa titru aban no ayefo enkonkoro aduma ayefo awrade ya dadu nyina se wo awrade sonsa utumi nti shame ada amen awrade shame ada amen anoka yara atufi ne profem ara anafo so a ya yewuru nyina an sa wa he da sese o man sekere na o man papa ya wo de kwa ye ni mu nua pa achaye o man papa ya pokra na ena mo wo mo no eye na mo sompo kwa
adie awurade yɛde bɛdua biara no na fifi na aso aba na dane aduaba ane aduane amena te adi yɛwura Yesu Kristo deɛ keka ho koko timber bauxite manganese petrol gas awurade yɛtumi mɔli wɔyɛde siesie ɔman yi wode ɔman yi ayɛ sɛ deɛ ɛyɛ wɔ awurade wo dea nanso wɔne sunsum aba abɛtena ɔman mu na wo awurade Yesu Kristo nko ara na ɔbɛyɛ awurade saneɛ awurade huyamaba awurade dɛn wɔde tɛn yɛnti na amaso wakɔ dɔn ɔwusu bɛkyam na wakɔ ɔbotaa de sɛ afe a yɛwura mu yi ɔbɛsoma asɛnkafoɔ nyinaa wɔ Ghana man mu adane ɔman nyinaa koma aba awurade so yɛnti turu saa wɔne sunsum nyinaa ma yɛ aduanɔma sunsum korɔno ahohwie abosonsom pɛsɛ me nkonya ane ahoɔyɛ a sika ne bɛ wɔ awurade wɔkyerɛ wɔn kɔngoma no sɛ wompɛm awurade tu ne nyinaa ase sɛ wɔne onyina firi hɔ a awurade asomdwe a wɔbɛ ma ɔman yi ɛne wɔnyam a wɔbɛ ma ɔman yi yɛbɛpɔ so akɔmkan ɛkyɛ sɛ sɛ mpo ne yɛwei aduamama yɛ a ɛne wu na ɛnyɛ ɛna Ghanafoɔ ɛnsa ɛwɔ soɔ na mede wɔbɔ so a ɛyɛ pɛ mmeranteɛ mmeranteɛ yɛ yɛne pompala aketewa na kɔkɔrɔ bɔne yɛ kɔdwamamɔ ɛma wɔwɔ yɛ ho pɛ yɛde pɛ dua dapaa nanso wɔmfɛreɛ ɛde sɛ wɔn awurade Yesu na abɛdɛ ne wɔde akyerɛ yɛ nkɔla bɔne akorɔmfoɔ awifoɔ Yesu wo din nti bɛbɔ yɛ daa Yesu wo din nti bɛbɔ yɛ daa ɛti yɛ sɛ kabiam sɛ wɔkɔ ɔdɔmmarima den na de bɔta yɛ ɛsi na ne so sɛ wɔde bɛto wɔn nyina agu ama Ghana anya mpuntoɔ no ɛtumi ayɛ hɔ saa ɛdeɛ ne nka bio deɛ ɛyɛ akoko deɛ ɛyɛ ɛtɔkwa bi deɛ ɛyɛ nsuyire bi mframabɔde bi na afa no ɛkɔm ne wɔyare dɔm na ewiase ama nyinaa bɛte yɛn ho atenkabɔne yi na yɛn ho asɛm abɛte bi so ne radio so na ama ne aborɔfo tobirika bɛyɛ wɔ mu sɛ yɛde yɛ amabra deɛ wotumi nti pɛgo yɛ daa awurade pɛgo yɛ daa wodi ne wɔde wɔyɛ no te Ghana ayɛ nsoroma a yɛ ɛhyɛ wiase amaamaa mu asɛm kɛseɛ bi asi wɔko bi asi yɛpɛ nkurɔfo a wɔakɔpata na Ghana de di kan ɛnyɛ ebien na wɔn awurade wɔn yɛ wɔyɛ awie yɔ na yɛnti nsira a wɔde atom Ghana man yi awurade fam wɔn na yɛnuru wiase amaamaa nyinaa so na sɛ yɛto yɛni ne yɛbɔ mpɔmpɔ ne yɛho yɛte a na yɛne wiase man nyinaa asɛ kɔtɔkuom abɔ mu ntahera de ho ne wɔnyam nyinaa ma yɛn Nyankopɔn ne yɛgyefo daa ne yɛso ne ahene wɔde mama ne wɔkofo ne wɔtɛmufo ne wɔdefoɔ ne wɔyɛfoɔ ne wɔpani ɔne ɔnyamfoɔ akwaso ne adufoɔ ne anyasafo na na Yesu ɔna ne mutafiri wo na wosoma mmomadeɛ ne nsɛnkyerɛnne akɛse a ɔbisiri mu asase so na wokunkum ahemfo animuonyamfoɔ amanfoɔ ahene Sion ɛne baasa ahene wɔ na wote wɔ asase ɛde ma wɔwɔyɛ a wɔawurade wopɛ agyapɛne deɛ wopɛ nko ara na wɔyɛnyɛ wɔyɛ yɛpɛ abɔne yɛbisa ne a wosomaayɛ sɛdeɛ wotumi kaseɛ ne wɔde wɔnyanteɛ yɛpa wo kyɛw brade bɛka yɛ saa na dom yɛ ɛwɔ wo dɔbɔ ne kwafoɔ Yesu Kristo din nti ɛne ɔpaapani akɔfra pɔma sɛ ɔyɛ Techimantia ɔpani ɔwɔma na wɔne wɔde sate bɛɛbɛɛbɛɛ
as yet na current MP so and I'm going ya oba I just say Honorable Achiaw former MP and I local council and Asabre current MP out here Tano South. Honorable Dr. Hannah Louisa Bifiu also and I'm going to Aoba Mama and Samuel El Kasiepa Efa Asia Honorable.
yaba yendofo yade nyina mame eba ha wayi su bia di ntime sempani sema koro na maka ne wansam kakra bi ne hana no mu a edikana echese mama humble etoso echese mama ambitious ediwo echese mama oye very very neat NBM ena ediwo uhwe ni nipa bia onye wo bia oye ne ho basa oye very natural na fe ebi enso edi etuo ho ya sa no uhwe se de onwunwe na osere na wodi asa ne edom nyina ekitwa ne akese a in fact echese mami affable Samuel Daje ena ka wo be mama to aso aka Louis an wa semu a oton safra no a oba enti yakase mama lawyer na ono ohwe se de one edom enyina esi aka wo ho bomu a wo say mama very obedient it was who say I enedi ho. Thank you. You enedi ho. Thank you very much. Di amabo hana ene de mabobo Louis ay abedro no wo be say nipa bi o ti say onye common it were very unique. Another time we any day to sum yenu amene mama hia na minim pefesa or your doctor e wo mafiam and it were very intelligent na esna etwetwo no were very very simple esanse efetwa Louisa no etwo no were obi a very accommodating what you need the nyina tena emfa ho ene amanyoku awuwom abusia awuwom kasa ahoka oni obia etimi tu anamon o mesre apostle na bisi wo no etwato no de yanya duru ha de ma yan fancy Honorable Hannah Louisa Bisiu PA edi ho no cheso e benevolent bia ni sama obi bia I edi ho cheso we industrious we your bad your for bon huma de ni say adwuma afe S and edi ho we are selfless on penny ho oba ye ho akatete egu o mi hu ya say ono su gubi eno de mesre apostle na me de ato honorable anim say e ka gidi ye fa nu mu preko na fe uhwe edi ho no a in fact we are enchanting say eno so ma wo bi o ye enchanting just we wonderful ne ho wawa oba wotu anamo ti say berima oh mama enipa what say W be so a na nyanwa wife say we very very wise na me na mezambo so to nsa afre honorable Kano South constituency honorable Hannah Louisa Bisiu bawo sa mama no bra ho be fro podium na waka say Kosubo onsem de we Asumdwe. Amen. Asumdwe. Amen. Midas. Mama. Julian, papas, apostles, deaconess, prophets, any yen asafo mpanyimfo ene asafo mpanyimfo yerenom me maamenom me papa masafo ma me papa miame nana Techimantia country ne wo mpanyimfo yenra yankwa mama yeyi yenan se fefefe panyimfo mpacho medamas iti mrebia yebefro na sebi tafrache panyimfo yanka se yenkonko bokro no yanka se sebi president wanya ne baby ko onmonyamfo benfo John Evans Atamels Monsieur baby free no ho mi humra president obu kotodwe e wo nyame nipa anim ema nyame nipa de ne sato ne so e kire me se o mayi mu nyame nipa edikan ansana o mampanyin aba
Young Papa Senior Apostle, me pacho, Wadaruma, Mesre, na mama, Ebusuya, Washri, one this year, and then an ansano. Any True Faith Church, Asafuni Nara, any another country, any attachment of Fonina Yako. If he said, dear by and your friend of accident, you named the Enkayabai, Ubina Babaye. Then so a young Shiamoa, Yabaya, you were a deep work a sea woman. You name say Unyame, Unim, Nioye. It's me, my wish your phone in a Yako. The penny for Sadian man, that's one American. Emra meti se ewo se membra ha ne hyiamu kase bi se ba de di kan manje ndi efi se na me bisa se Techimantia enye ne ekodai na yenye nhira kase se ni nyame apostles akase di mu one, I'm sorry, me Wagana Yinara. Etwana Monse, Omubaya Nasasi so. No ma baba be ye umishemu. No mishra o me. Nano yana country frame ye kasa be 40 minutes. Nana ne kasa enije kesia wenya. Sempo ye senior apostle. Moko mumpai bodem no. Techimantia Toma Kumaso. Enti Apostle. Michina Techimantia man. Nana Wadaroma. Michina wanem. Nayada. Apostle Nenem Penny Fuasi. Samuba. Techimantia Beye Mushemu. Echachemu Apostle Media Meshia Kakra. Se me kai se afie twa mu ye mampanyi enya ne baby koya ye nyina wo Ghana ha ye hu nsachiraya eba ewo wiem na feda no so ye hu nsachiraya eba ewo wiem na prepi no ya na ye mbisa ye hu se we ye president we ye minister we ye MP we are sorry penny. Una ye the biggest businessman na Ghana and a woman na Ghana. Who you hele? Yina ye beko from Tachi. Dem prepe nipa de ye hoye de yana wan hwe yana refi unyankopon na obo. Yana ye re ye fi se atemuda. Yani every year if he said, and Contacasian. Sabi Miami MP, and yet Techimantia man at Tano South, and Contan and a young Contacasian. And then Conta, Mepuama Ghana man, Efa Asuya, or man Penny de Metoya, ye Asuya, and she Kuejumani Dianesono, and yes, I'm Contan and Contacasian. Ubetimi abuni nyina afefefe na ye wie ye no if he said menyanti asese heaven and hell eye no pray ewo ho na anamo ntuo aye betu eno na be kire ba bi ebewie ti mesresi onyame ombo ayenda titru yaya yechina yaya manyofue edumre bia na yere ye fie nyankopon onyame ohu ye mmobo na ye besra asofo nse mo beto aso na mo be ma ye nchirechire sei eya me de se nchirechire no ya nti se de be ya ye benya sika wo fa ha na abekwa abrochire wo fa ha na benya tare pa hye wo benya ka papa tene Nemu ukaye se je tie bia atemu wo homaye
enkontabuo bi wo ho maye me de mafa me de atoma koma so maka che Awurade se ono pe na me da me ni obi ada onwa me ohu me mobo na mitimi nante na kwen me ye nipa me ye ne ba so de mitimi nto me bantwene so ye mbone Awurade se mitu funti onyame a ohu me mobo onfa me bone encheme samre ye tina he su mesre adofo no yaka nyamesima kire ye bronya no yenye niwie mesra adofo ma wo ha e de ye agidifo baby so abetra ameni bedu biara se ye nyina ye ho hia menyame enti ye gi ye ne no ye nka hu se nyame hia ye yenkwa hia ye se ye wu a ye ntimi nyi nyame aye bie se ye wu a ye ntimi di nyame adanse bie da me se atemu dan eye da ye nyina aye bewu da obi abewu no watemu dan edu bi se woni mra wo de besum nyame bie enti samra ye gi ani ye mfa to ye ho sabi ensanom basabasayo ade abeye matiu makao me brow ye hwe ne enyim fi yakwe na ye hu se ye wu wo Kristo ma se de osofo kan ye no Kristo osore ye no na me papa Adam so na boni ba wiase na me Yesu Kristo so